Abusuafoɔ, mo nyinaa akɔ aba. 1441 wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba. Na anɔpa yi yɛn nsa aka yɛn nuanom a monim ɔmo dada wɔ dwumadie yi so. Baako yɛ buroni, ɔhyɛ kyɛ no, Mr Eric Abɛtɔ Kwame Abɛtɔ Akɔaba. Ɛno nso wasesa ɔkyɛ no. Dada na. Sɛ wobiti nipa o. Honorable Ayipe ɛwɔ ha sei, Honorable ɛne di dwuma ɛwɔ ha sei, na ɛnɛ Honorable nso, Honorable akɔ aba. Yɛ no mi nua. Ɛnɛ ɛyi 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 honorable fo no nyinaa wɔn ma kwan nti wɔn di vacation nti ɛɛ honorable mo san kɔ. Yɛn ma kwan, yɛn yɛn ma kwan no mu ɛnyɛ vacation. Sɛ wogya yɛn a, na kyerɛ sɛ yɛnkɔ constituency na yɛnkɔ yɛ adwuma ɛho sɛ ɛna adwuma no so hɔ. Mo kɔ attachment. Adwuma no ntoa so na yɛbɔ sɛ yɛkɔ extension. Extension, oh okay, I see. Ɛna anɔpɛ wohwɛ dɛ ɛbɔ nkrataa no nyinaa, ɔse government in talks with IMF partners to stabilize the economy. Ɛno ne the big story a ɛwɔ ha sei a yɛbɛka ho asɛm. Government in talks with IMF partners to stabilize the economy. Question baako a yɛbisa de sɛ, yɛkɔ IMF foɔ hɔ a, ɛna yɛ economy sika sɛ yɛbɛtumi atoto no anaa? Question baako a yɛbisa de sɛ, so what happened to yɛn home grown policies no, anaa IMF deɛ no nso ka home grown ho bi? Daily Guide adapɛ, ɔse Mahama runs to IMF bailout, Bawumia vindicated. Wei no, is it about obi na vindicate no anaasɛ step a ɛwɔ sɛ yɛ yɛfa no? Now official confirmation a ɛba a yɛfiri aban mu, ɔse the president directed that immediate initiatives be taken to open discussions with the International Monetary Fund and other development partners in support of our program for stabilization and growth. Honorable Epe, yɛkɔ IMF a, what is wrong with it? Two, yɛn homegrown policy a ne yɛsi yɛyɛ no, ɛdeɛn na esi? IMF yɛkɔ hɔ, yɛ ɔmanfoɔ so wɔ sɛ yɛ win yɛn ho free from Bretton Woods institutions. Sese yɛn ho akɔhia sɛ yɛsan kɔ bibi, ɛkyerɛ sɛ yɛ case no asɛe koraa anaa? Saa asɛm adeɛ yɛ asi, ɛkyerɛ sɛn? Ɛyɛ bad, good, ɛyɛ deɛn? Yo, ma mi ni kan nkyi a wɔatiefo nyinaa na menkyia me nuanom a wɔwɔ Ayensua no Yo. district. Na afei yɛmmɔ nkae sɛ ɛnɛ na Electoral Commission fo bue limited registration exercise no. Nti obiara biribi nti ebia na saa mmerɛ no wonni mfirihyia 18, ɛyɛ 18 years, ebia saa mmerɛ no watu kwan, ebia saa mmerɛ no biribi nti woantumi ankyerɛ wo din, ebi kora na akɔdi live so woanya mmerɛ antwɛn ama no anso so. Saa afo no nyinaa akwanya aba sɛ ɛfi nnɛ kɔpem nna 10 edi yɛn anim no, wokɔ akɔkyerɛ wo din. Nti mɛsɛ me nuanom ɛwɔ a yɛnsua no nyinaa sɛ obiara mmɔden sɛ saa mmerɛ yi wobɛhwɛ registration. Ɛyɛ limited registration nti ɛnyɛ polling stations no nyinaa, ɛyɛ electoral area by electoral area. Yɛn sɛ yɛwɔ 27 electoral areas, nti yɛwɔ 27 centers. Obiara mmɔden kɔ. Baabi wɔ hɔ a wobɛnantew kakra, san sɛ meme nkura no yɛ nkura ase, nti baabi wɔ hɔ a center no ɛwɔ kuro baako so, ɛwɔ sɛ wɔnantew fi wɔ akura ase kɔ saa hɔ ansa na watumi akɔkyerɛ wɔn din. Wɔn yɛn nyinaa nka yɛn ho mmom ne yɛnhwɛ ne yɛmmoa na dwumadi no ntu mpɔn na nyɛ yie ma yɛn nyinaa. IMF eyi nyɛ nea edi kan a Ghana akɔ saa IMF ɛfo nhyehyɛeɛ. Ɛyɛ dwumadi a Ghana ɛne wiase aman bebree naa mpo mi nsoro a mɛtuma ka si yɛn nyinaa yɛ members of the IMF a sɛ ɔman bi ɛyɛ bank sɛ metia mu a ne sɛ yɛbɛka na ordinary Ghanaian bɛte ase a yɛtumi kɔ hɔ pɛpɔ bosia. Ɛnyɛ bosia nko ne yɛkɔ IMF kɔpɛ. Ebi wɔ hɔ nso a na yɛhia akwankyerɛ wɔ yɛn sikasɛm ho ne nyinaa nso wɔtumi boa kyerɛ. Wɔwɔ anamusifo wɔ ɔman biara so a bi wɔ Ghana ha a ade kyɛn ade sɛn nyinaa wɔdi yɛn anam akyi, hwɛ kwan a yɛfa so tutu yɛn nan fa yɛn sikasɛm ho. Na mpɛn no mpɛn no aban ahorow nyinaa ba no, wɔ ma wɔn afotu ɛfa kwan bɛtumi afa yɛn sikasɛm ho. Mpɛn pii no ɛnyɛ ɔhyɛ, ɛyɛ afotu wɔde ma wɔn anaa wɔde atoto nea ɛkɔ so wɔ man no mu. Wopɛ na afa na ɛboa wa, fine. Na me de mɛhwɛ a IMF nneɛma a wɔde aba yɛn nyinaa no, mehu nea atumi aboa yɛn. Nea etumi boa kakra ne sɛ ebia na wɔ ahokyere bi kɛse paa mu na etumi ayi wafi saa ahokyere no mu. Na ɛno akyi no, sɛ woantoto wo nneɛma yi, sɛ wankasa wansi gyinae anhwɛ wo sikasɛm yie na yɛ w'adwene sɛ woyɛ aban na IMF bɛtumi aboa ma ɔman ne sikasɛm atoto yie, ɛnyɛ nokware. Yɛ ɔne yɛwɔ PAMSCAD. Sɛ me nua, wote PAMSCAD nka? Ane. Saa time na Program of PNDC action to mitigate the social cost of exactly adjustment. Adjustment a na saa time yɛn PNDC aban yi wɔ hɔ na wɔn de ɛbɛbobɔ so tu kokokokoko. Ɛno nso ɛntumi amfa yɛn economy ankɔsi baabiara. Ɛno akyi no, yɛwɔ biribi a na yɛfrɛ no Structure Adjustment Program. Ɛno nso bae. SAP. Ɛno, yes, ɛno nso ɛbɛyɛ biara ne nyinaa yɛ saa IMF proposals yi a edu baabi ɛkɔnya Economic Recovery Program. Ɛno na ɛde adwumayɛfo a woyi wɔn fi nnwuma mu, wokae, redeployment exercise. Ɛno nso na PNDC mmerɛ na yɛhu sɛ yɛ baa na adwumayɛfo woyi wɔn adi na wɔn ama wɔn sika bi woso wɔn yɛma wɔn trade re-employment. Nti ɛnyɛ sɛ yɛyi wɔ afi adwuma no mu, yɛyi wɔ afi adwuma no, wankasa wakɔ akɔbɔ odwi tire na wayɛ wɔ adwuma na kyerɛ sɛ wɔayɛ enter into the private sector. Wɔn ɛma wɔn sika bebrebe nyinaa, yɛhu nnipa no bebree nea wɔn de sika no ɛyɛ a ɛtumi boa economy no. Obi gye ne sika no, ɔde akɔsi dan na afei de ɔte dan no mu na obi di koraa no na ayɛ ne den. Saa tam na yɛyɛ mmɔfra ne yɛwɔ akuraase ne yɛfrɛ biribi agric a yɛ Cocoa Board foɔ boa extension of Cocoa Board yi adwumayɛfo no bebree adi in the name of the Economic Recovery Program a yɛde yɛ redeployment. Ɛno akyi no, ɛna ebi bi baabaeɛ na HIPC nso ɛbae. Ɛno nso ɛbaa ne yɛ conditionalities. So when you attain the HIPC ɛyi a cancellation of debt ne adeade ne nyinaa nso bae. Ɛna mekae paa, 2007 NPP apan mmerɛ so no, yɛka sɛ saa IMF ne World Bank nneɛma yi, yɛahwɛ ahu sɛ mpɛn pii no yɛkɔ mu a ntae mmoa yɛn ɛma yɛn sikasɛm no nsi gyina. Nti afei yɛn a yɛbɛdi yɛn ho so ade, 1957 tɔn ne yɛnya independent, nti yɛbɛdi yɛn ho so no, yɛn ankasa yɛahwɛ na yɛn sikasɛm, yɛatoto yɛn sikasɛm. Ɛna aban saa tam na President Kufuor ɛna edi NPP aban anim a na yɛbu ɔman yi, ɛna yɛtwe yɛn ho fii IMF ne yɛn ankasa fi ase sɛ afei sɛ sika hia yɛn koraa, yɛbɛkɔ commercial market, meka open market, ne akɔpɛ bosia na yɛtumi ayɛ na nneɛma ɛkɔ yie, nneɛma totɔ yie kòsi sɛ 2009 na NDC aban san baa biem a na the late Professor Mills edi akyi, na wɔn kaa sɛ, oh, ɛɛ, koraa no yɛ IMF no, World Bank koraa yɛbɛsan akɔ biem. Nti ɛbɛyɛ debate kakra sɛ wɔkae a, ɛma yɛkaa sɛ, oh, ebi nkɔ, yɛkɔ a ɛmmoa yɛn. Ɛna wɔgye tom so kè saa deɛ a wɔnkɔ. Na mmom no, sɛ mekae saa mmerɛ koraa ne yɛwɔ about $3 billion loan bi a proposal bi a na ɛda hɔ ɛma NDC aban ɛkɔ kɔgye mu 1 billion a ɛyɛ loan. Ɛna yɛka sɛ mo san de mo ti akɔhyɛ IMF yi ase bio mu, ɛmmoa yɛn nso. Wɔn ampene no, wɔkɔ yɛ a na ɛnɛ abedu pɛmpɛnso bi a ɛnɛ awerɛhosɛm koraa ne sɛ yɛn debt ɛyi portfolio yi akɔ akɔda about 60% of our GDP ama sisi. Hwɛ baabi a ɛnɛ awerɛhosɛm ne sɛ Ghana, apart from the Ukraine a obiara anim sɛ ntɔkwa asi wɔ hɔ no, woyi wɔn sika a sika a ne ho awu na ɛntumi nyina ne nan so koraa no, Ukraine sika no fi hɔ a, Ghana sika ɛna ɛba. Na sɛ Ukraine pɛ ɛna yɛtumi twa wɔn ho deɛ, na kyerɛ sɛ ɔman no baabi adu no ayɛ den. Nti me mmom de, ɛnyɛ me nwanwa, ɛsiane sɛ nnipa bi a na ɛwɔ sikasɛm ho nimdeɛ te sɛ ɛɛ Dr. Bawumia ɛne even Dr. Kwasi Botwe nom ne ade di kankan kyerɛ sɛ baabi a yɛadu no de ayɛ den. Ɛma Dr. Bawumia koraa dɔ ɔtoa so kan si sɛ yɛbɛ ho bɛtɔ yɛn a, hɛn ahwɛ ne yie a, daakye biara saa IMF yi a yɛtwe yɛn ho fi ho, NDC bɛsan de yɛn akɔhyɛ mu bi so. Wɔn afei yɛnhyɛ mu a, ɛbɛyɛ den. Me nua, onim sɛ ɛbɛpem nɛ civil servant adwumayɛfo akatua nkɔɔyɛ. Bawumia kan sɛ yɛahwɛ ne yie a, ɛbɛdu June, yes. But sɛ bɛyɛ 2 years ago so, yɛyɛ nhyehyɛ bi sɛ by 25th or so na ɔsɛ Controller and Accountant General wahwɛ sɛ worker biara no. Nti on the third na akatua no, ɛne on the fourth o, adwumayɛfo nya akatua a, na sɛ ohu sɛ ampa sɛ asɛm a yɛdi kankan sɛ yɛahwɛ ne yie a, yɛbɛdu baabi no, akatua koraa bɛyɛ den no, ɛyɛ aba mu. Nti sɛ ɛyɛ the last option bu ne bɛka sɛ ɛno ne ade aka a yɛn nuanom NDC fo yi wɔyɛ, because wɔkɔ yɛ akɔ yɛbɛ yɛfrɛ bibi home grown policy a ɛno no yɛn ankasa bɛhwɛ nneɛma a yɛbɛtumi ayɛ wɔ fie, ɛna decision bi a yɛbɛtumi atake ama yɛtumi agya yɛn nan so. Wɔn yɛ ne nyinaa to the extent sɛ a Bank of Ghana ɛwɔ policy bi a sɛ ɛkɔ ba saa, wɔtumi kɔfɛ sika a wɔde asie kakra ama ɔman dwetire no ɛde Ɛyɛ reserves no. Wɔ reserves no wɔde bɛgu mu anyɛ yie. Wosi wɔ baabi a policy bi sɛ tumi kɔmpa cedi no, yɛntwa bi, ɛnyɛ sɛ fake or original cedi, but yɛ print, yɛfrɛ no printing of cedis. Meka sɛ yɛntwa asɛ bi obi kɔtwa fake ayi bi na mo yɛbɛ print cedis no bi, wɔ print bi de bɛ support economy no, anyɛ yie. Loans ahorow a na ɛhange a ebi a conditions na ɛwɔ ho no yɛ basaa, ɛden ne nti na aban no nkogya, aban no tene ne nsa akɔgye ne nyinaa. Ɛno nso amoa. Ɛna afei yɛakɔ IMF. Eh, it's the last option. I don't think sɛ apart from IMF no, biribi wɔ hɔ a wɔbɛtumi ayɛ bio. Na mmom ɔhaw a ɛdi akyi ɛne awerɛhow ɛne ateetee ɛna ɛno na yɛtaa frɛ no conditionalities no. Ɛno de ahokyere kɛse paa bɛba Ghanafo so. Nti ɛno na ɛwɔ sɛ anka ɛwɔ sɛ anka aban no anka before koraa ansa na ɔbɛkɔ no, ɛwɔ sɛ anka yɛnya biribi a ɛfɛn sɛ obi a president bɛ address nation no na wapa Ghanafo kyɛw. Megye di sɛ sɛ anka Sɛ ɔwɔ sɛ ɔpa President John Ghanafoɔ kyɛw. Mahama yiw dii kan ka kyerɛɛ Ɛfa Ghanafo deɛn se ho? ɛfa sɛ ɔsan de yɛn ti kɔ akɔhyɛ saa IMF dwumadi yi mu biom. Sɛ anka ɔka kyerɛɛ yɛn se sɛ wo moto aba ma me a, mɛkɔ akɔgye IMF fo program ansa na mo ho atɔ me a, anka minnye nni sɛ Ghanani biara bɛto aba Ɛwɔ ama. ɛwɔ sɛ ɔ ɔka biribi saa. Yiw, ɛwɔ sɛ ɔba bɛkyerɛ mu Knowing na very well ɔ sɛ ɔ it's it's ɔpa an kyɛw. option sɛ sɛ wokɔdu baabi na sɛ wo ho kyere wo a, wobɛkɔ Daabi, IMF. wokodu baabi a, ɛho ɛyɛɛ dɛn na ahokyere no bae? Mmere wɔ mu a, ɛne yɛkɔ back akɔhwɛ nneɛma bi a 2012 NDC aban yi hyɛɛ ase sɛ ɔyɛ ne yɛbɔɔ no kɔkɔ sɛ nea woyɛ yi, tebea a ɛde ɔman yi bɛkɔ mu ni, na wɔn antie, ɛyɛe, ebi koraa kɔpue court na court kae sɛ kwan a mofaa so tuatua sika yi de, moantuatua no yie, monkɔ nkɔgye mmra. Ebi koraa mpo baa abɔnten bɛkae sɛ aban no ankasa ankasa bɛka sɛ gyina court sɛ osika bi a metuatua no mantuatua no yie, monsan mfa mmra. Wahu? Ne nyinaa yɛ bɔɔ kɔkɔ. Ɛno na ɛde ɔman yi akɔsi tebea a ɛwɔ mu yi. Nti ɛnyɛ sɛ bi a ɛɛ ɔman no ara na ɛnenam hɔ ara na akɔsi tebea yi na yɛde kɔ akɔhyɛ IMF akɔyi aba. Wahu? Na mmom no, sɛnea ɛɛ ɛɛ President ɛɛ former President Lawrence kae no, sɛ afei de ɛyi ɔm ɛ economy no akɔ ditch, na ɛhyɛ amena no mu, na afei koraa deɛ yɛpɛ sɛ yɛpia na ɛkɔ afei deɛ ɛntumi mpue koraa no, ɛsɛ baabi a akɔ akɔdu no kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ IMF fo bɛsɔ yɛn asen ansa na yɛatumi atwe economy no a akɔ ditch no afi aman no mu amena no mu apue. Na mmom no, conditionalities no nyinaa mmaeɛ. Na mmom nea yɛatete a ɛnenam mframa mu no yɛ job cut. Okay. Yɛka job cut a. Honorable, yɛbɛba hɔ but woka asɛm bi a ɛyɛ very interesting. Mɛma wa mɛma wahwɛ hɔ because ɛnɛ mepɛ sɛ nkɔmmɔ no nyinaa na ɛhɔ na yɛbɛkɔ akɔdi nti wo sɛ nneɛma bi a yɛyɛɛyɛ ebi a ɛbɛkaakae yɛn. Ebi bi a wo nua sɛ ɔne wo bɛyɛ adwene anaasɛ ɔne wo nyɛ adwene. It's not a contest of ideas but yɛhwɛ sɛ ɔman no ebi a biribi wɔ hɔ a yɛayɛ anaasɛ yɛnyɛeɛ a nti no yɛde bɛsi but wo se wosusu sɛ ɔsɛ nka ɔmampanin ɔbɛ address yɛn na nka ɔpa yɛ akyɛw but ɔmampanin through ne minister for communication ama directive sɛ sesei deɛ deɛ yɛreba abɛyɛ nie ɛno no nyɛ enough. Me wokɔ ahemfie a me metena ahemfie kakra nsɛm bi wɔ hɔ a Nana Soma no kyea me na wakɔka nsɛm bi wɔ hɔ a Nana Soma benkum hene nifa hene Gyaase hene Nsɛm bi wɔ hɔ a na n'ankasa abɔ gua, na afi n'anom aba. But ɔkyeame soma ɔkyeame a, ɛte sɛ deɛ Nana na akasa no. Ɛnyɛ ne nyinaa. Really? Ɛnyɛ, ebi wɔ hɔ a, na ɛwɔ sɛ Nana no tena ase na ɔkasa fa ɔkyeame no mu na amanfo no hu sɛ Nana na ɔrekasa yi. Ɛno yɛ different sɛ Nana ne ɔkyeame ahyɛ kokoa mu aka biribi akyerɛ no aka kyerɛ no sɛ kɔka kyerɛ me manfo sesɛɛ. Na mmom no, Edu baabi a, Nana betumi ahyɛ kokoa mu de kasa no afa ɔkyeame so, nanso edu baabi a, Nana pɛ sɛ ɔno ankasa atena agua mu na ne Enti, in kyeame this gyina ne particular nkyɛn. case no, ɛwɔ sɛ nka Ɛwɔ sɛ ɔmampanyin no ɔmampanyin bɛkasa ankasa kyerɛ. ba abɔnten Okay. na ɔbɛka sɛ, Mebɛsrɛ mo sɛ moto aba ma me a, mɛyɛ economy no yie mpo atu pɛmpɛnso bi a yɛnkɔ nkɔ IMF, World Bank ansa na yɛadidi. Okay. Yɛmfa kankye nkɔsrɛsrɛ, na mmom baabi a madu no, baabi a me ara me manage economy no a nneɛma bi a mantoto no yie nti, ɛde yɛn akɔ tebea a Ɛwɔ sɛ yɛkɔ IMF ne World Bank nti wei de mesrɛ amanfo momma yɛnkɔ na mmom yɛkɔ a ahokyerɛ a ɛwɔ ho no yɛ A, B, C, D Okay, na yɛmmoaboa yɛn ahokyerɛ no but 1441 amɛtɔ baabi a yɛadu yi na ɛwɔ yɛadwene mu sɛ yɛbɛkɔ hɔ anaa? Sɛnkyi menkan report no nyinaa though mewɔ copy deɛ mayɛ lazy kakra But menim sɛ Senchi recommendee sɛ yɛnkɔ IMF, anaasɛ n'ano yi ara yɛ ɔmanpanin ne ne advisory committee bi hyiaeɛ yi ɛna wɔn recommendee sɛ yɛnkɔ IMF. IMF no a yɛresan akɔ no, good or bad? TK, mɛfa akwanya wei so na makyia atiefoɔ nyinaa. Atiefoɔ agye wo so. Wɔn nso wo kyɛ no yɛ fɛ paa. TK, um, International Monetary Fund, IMF. IMF, ɛte sɛ bank a Ghana te sɛ nea Honourable Ayikpe kaeɛ no, yɛn nso yɛdɔm. Ɛte sɛ World Bank a yɛdɔm. Na sɛ wowɔ mu a, wowɔ akɔnya. Akwanya a wowɔ no, ebi ne sɛ, one, wɔma wo technical advice. Wɔtu fo. Wɔtu wo fo. Na wɔwɔ nkurɔfoɔ a wɔwɔ nimdeɛ ɛfa sikasɛm ho. Enti sɛ biribi kyere w'adwene a, wotumi to wo nsa frɛ wɔn na wɔaba abɛboa wo, wɔama wo adwene. Na wode akɔmpɛ, wode ato wo deɛ no ho, na afei woahwɛ sɛnea wobɛyɛ no a ɛbɛyɛ yie wɔ sikasɛm ho. Number two, sɛ wo ho kyere wo wɔ sikasɛm ho a, wɔtumi ma wo sika ma wotumi de hyɛ ɔman no futuro mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama ahokyerɛ no a aba no so bɛte. TK, yɛte hɔ seesei wɔ Ghana ha no, adeɛ baako a yɛn nyinaa yɛagye atum sɛ ɛreha yɛn ne yɛn sika no a n'ahoɔden so rete da biara da no. Yɛn ankasa ankasa yɛabɔ mmɔden ayɛ yɛn nhyehyɛɛ bebree sɛ yɛbɛsi ano ama amanfoɔ ho atɔ wɔn. Sika no a n'ahoɔden so rete no, ɛsiane sɛ yɛkra nneɛma bebree firi amanɔne no, yɛbɛhia cedi bebree na yɛde atɔ dɔla baako. Ɛno ma nneɛma no boɔ kɔ soro. Enti sɛ sika no yɛtumi hyɛ mu kena na sɛ agyina ne nan so a, nneɛma boɔ a ɛrekɔ soro wɔ ano yi, ɛbɛba fam anaasɛ ɛbɛgyina ama ɛnɛ sɛ trɔ wɔ wo bɔtɔ mu a, wonim sɛ samina a wokɔtɔeɛ a ɛyɛ one cedi yi, ɔkyena nso so wokɔtɔ a, ɛbɛyɛ the same one cedi. Nti IMF anaasɛ International Monetary Fund yi a President Mahama aka kyerɛ ne minister ne n'apamfoɔ sɛ mo ne wɔn nkɔtena ase na monyɛ negotiation na monhwɛ sɛ boa bɛn na wɔbɛtumi de ama yɛn no, ɛyɛ me sɛ ɛyɛ ne kwan so a. Ɛyɛ ne kwan so a. Ɛyɛ ne kwan so pɛpɛɛpɛ. Sɛ yɛne wɔn ba agreement wie a, ɛwɔ sika a wɔde bɛma yɛn. Yɛbɛtua o, nyɛ sika a wɔde kyɛ yɛn o. Te sɛ nea yɛbɔ bosea wɔ bank biara no, ɛwɔ sika a wɔde bɛma yɛn. Saa sika no yɛ foreign money a yɛfrɛ no dollar. Ɛno yɛde bɛhyɛ Bank of Ghana ama yɛn dollar no adɔɔso ama nea yɛfrɛ no sɛ we will strengthen the currency, yɛbɛhyɛ yɛn yɛn sika no mu kena because wokɔpɛ dollar a, wobɛnya. Ɛno nti no, ɛho nkɔhia sɛ yɛde cedi bebree ɛbɛtɔ dollar baako. Nti baabi a ɛbɛgyina no, ɛbɛma wɔn a wɔyɛ businessmen no anya home because the currency is stable. Nea ɛka ho mmienu. Mpatwo, in spite of sɛ yɛkra nneɛma bebrebe no nyinaa no, saa sika no ba a, ebetumi adwodwo situation yare. Nea mekyerɛ ne sɛ sɛ dollar no, dollar no a ɛnnɔɔso no, na nipa bebree ɛpɛ dollar no, nti na dollar no bɔ ɛkɔ soro no. Because obi akɔ a ɔsi ɛɛ ɛɛ wotɔn no sɛn? 1 cedi 50 pesewas, mɛma 160. But the question is, adi nti na yɛ dollar nnɔɔso? Nneɛma a yɛde kɔ amanɔne ɛkɔ ɛkɔ ɛkɔtɔn ne anya amanɔne sika a ɛyɛ dollar no, ɛfiri teteete colonial government, British government brɛ so ɛbɛpem nɛ no, ɛnsesa akɛse biara. Yɛde kooko, yɛde gold, yɛde manganese, yɛde seesese ne se ɛna ɛkɔ. Saa nneɛma yi, sɛnea fam no a ɛwɔ no a yɛto firi fam ne yɛde kɔ no, yɛn sisa ne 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 minka ne sɛn, we haven't added value. Value. So ɛdɛn ne yɛ problem sɛ over the years no yɛntumi ade saa value no? Ɛɛden anaa yɛntumi nyɛ anaa yɛmpɛ sɛ yɛyɛ anaa sɛ yɛanyɛ a yɛnya benefit bi firi mu nti ne yɛnya ne saa anaa yɛnkɔ so nyɛ ne saa? That is an issue a ɛyɛ sɛ yɛn nyinaa as a country no sese yɛtena ase ne yɛhwɛ, because wontumi nfa cocoa raw saa, cocoa beans raw saa, wokɔ Tema sese a yɛ load onto ship. But abɛto me problem ne sɛ saa asɛm wei sei no, yɛaka over and over again. Yɛn ankasa yɛagye ato mu sɛ ɛnsɛ sɛ ɛba ne saa. It is not that simple. Ɛnyɛ ne ne yɛ kookoo no baa yi o. It is not that simple. Ɛnyɛ that simple. Ɛnyɛ that simple. Yɛntumi nfa one year under a particular regime ɛntena ase nwene kwan a yɛbɛfa so na saa adeɛ no ɛnyɛ simple no, afei de yɛayɛ ne simple. TK, sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ simple a, ɛmi dɛ sɛ mi nuanom nso ɔmo aba abɛn mu da. Sɛde na meka sɛ yɛka sɔ yɛn nyinaa. Ɔmo nso so aba abɛn mu da. Sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ simple a, aba aban bɛn na ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ nneɛma a ɔbɛma no anya sika, anya sika a Kyɛ sɛ amanfoɔ ho bɛtɔ wɔn. But Aban biara bɛpɛ sɛ take up. Obi yɛ o, obi ayɛ wɔ ne kurom. Ɛha A tie. ɔno no ɔsɔ cocoa beans no mu a, ɔdane no. Tie. TK. Sɛ yɛde yɛn cocoa nyinaa ɛyɛ chocolate wɔ kurom ha, anka yɛbɛnya cocoa processing factories bɛyɛ 5, 6, 7 anaasɛ 10. Because anyɛ kora no, yɛ produce over 800 tons of cocoa per year. Anyɛ kora no, na nka yɛ process saa cocoa yi a, na nka yɛbɛnya so many cocoa processing factories. Ɛnyɛ Tɛmadeɛ yi ɛna West Africa deɛ a ɛwɔ Takoradi nkora na sɛ mate sɛ ɔbaa bi nso asi bi aka ho a, ayɛ mmiɛnsa. Wɔn mu koraa no, wɔn produce chocolate ahe bi a yɛde kɔ amanɔne. Wɔn produce intermediate products te sɛ cocoa butter ɛne cocoa cake na wɔn de akɔ amanɔne. Nti ɛno koraa yɛ a little bit of value addition tiɛ yɛ. Wɔntumi mproduce chocolate wɔ ha nkɔma Swiss ni sɛ ɛno na oni. But Japan foɔ pɛ. Ɛno Ɔmo koraa si no chocolate yɛ ɔmo dɛ pɔpɔpɔ. Ɛno koraa no yɛ just sɛ bi a yɛde bi akɔyɛ exhibition ama wɔn adi bi. You can't say sɛ cocoa chocolate a yɛyɛ wɔ kurom ha no, yɛ export no in very huge quantities. Wɔn mo factories na ɛwɔ hɔ no, they will not allow sɛ wɔdi final product ɛde bɛba hɔ. Nneɛma bebree ɛna ɛsisi kwan a it is not possible for us to say at this stage, minka say it's impossible forever, but it is not possible for us to say at this stage no, yɛbɛtumi aka sɛ from 5 years from now no, Ghana will not export a single raw cocoa bean. Yɛbɛyɛ. Because woto saa ma no anamɔ no a, they will also take another step. Ɛyɛ na kyerɛ sɛ ɛberɛ a Kwame Nkrumah, for example, ɛka sɛ yɛbɛkyerɛ sɛ we are capable of managing your own affairs saa time no, nneɛma yɛntumi nsi nkonnwa nwene ho hu sɛ daabi, TK. yɛde fa ha, ɔmo de bɛfa ha, nti adeɛ no yɛmfa mfa ha na yɛbɛnya wɔ. Wobɛtumi aka, but waka no a wopɛ sɛ woyɛ no, ɔno nso so ɛɛdwin ɔkwan a ɔno nso bɛfa so a ɔde bɛ protect ne economy, ɔde bɛ protect job creation ɛwɔ ne kurom, ɔde bɛ protect ne kurom ma from the adverse effects of nea wopɛ sɛ woyɛ no. Sɛ ɛbɛ benefit na ɔbɛgye atum straight away, but sɛ ɛn benefit na he will take they will take steps to block it. But TK, maame, nkɔ the effect of the Effect. IMF decision no so. Ɔn sɛ yankasa yɛde nhyehyɛeɛ agu kwan mu a yɛka no sɛ home grown measures. Policies anaasɛ Baako yɛ the revenue side, ɛna baako yɛ the expenditure side a yɛpɛ sɛ yɛde gu kwan mu na yɛtumi ɛbɔ mmɔden sɛ ɛ ɛ cedi no ɛbɛgyina ne nan so. International institutions a, financial institutions a yɛne wɔn mu ɛdeal no, they haven't responded the way they should respond. Kyerɛ sɛ ɔmo ntie ɔmo mmoa yɛn sɛdeɛ ɛyɛ ɔmo sɛ nkɔpireti. Anaasɛ ɔma ngye anto mu sɛ saa nhyehyɛ yi ɛbɛyɛ adwuma te sɛ nea yɛn yɛaka sɛ ɛbɛyɛ adwuma no. Ade nti? Nea nti a akɔba no saa ne sɛ 2012 yɛnya huge deficit, about 12%, a yɛka sɛ 2013 yɛbɛsɔ ano. 2013 yɛantumi ansɔ ano. Ɛno nti no yɛsan nya another deficit. Nti sɛ wama ano wabɔ ano ho ba na sɛ wantumi ani so a, ɛyɛ ana international community ne feel sɛ the second time a wobɛka no, ebi a ɛno nso so wontumi nyɛ. Ɛno nso so ɛka ho. Wɔn sɛ yɛwɔ international rating companies, Fitch ɛna Moody's. Wɔn mu nyinaa about a month or two ago no ɛ downgrading yɛn status, and that is that asɛ yɛ sɛbi sɛ nim sɛ de bɛ sɛ yɛ bi a sɛ yɛ yɛde aba nimonyam ne fam. yɛ mudie no Yɛde aba fam kakra. Ne nyinaa gyina sɛ they don't believe sɛ measures a yɛatake yi ɛbɛnya the effect that we intend it to be. One of the effects of the involvement of the IMF ne sɛ obiara, wɔn nyinaa take their feed anaasɛ their cues from the IMF. Nti sɛ IMF ɛka sɛ yɛne Ghanafoɔ a agree ɛsɛ yɛbɛyɛ ABCD a, wɔn nim sɛ with the involvement of the IMF no, yɛbɛdi so. Saa involvement no anaasɛ saa bɔhyɛ no ɛma international institutions no anya confidence. Awerɛhyɛmu. Awerɛhyɛmu. Ɛna ebuo bi ma yɛn sɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ, because ɔmo wɔ ani baako a ɛhwɛ mu ɛwɔ Ghana ha a ɛyɛ IMF. Nti every quarter biara anaasɛ every, yeah, every quarter or even on a monthly basis no, ɔmo issue report sɛ yes, yà fulfill wei, yes, yàyɛ wei, yes, yàyɛ wei. All these are feelers to the international financial institutions a wɔn gyina so ɛne yɛn adili. One thing is sɛ yà issue bonds in 207, yà issue euro bond for $750 million. Just about last year, yàsan issue another bond. All these bonds have long-term maturity, but interest rate on them no, it either goes up or comes down depending on your ratings from these international institutions. Nti sɛ one take steps a arrest the downgrading na ɛma wo interest na wo pay on those bonds no kɔ soro, which is a cost to us. So taking these steps no will stabilize the situation ama saa increment in interest rates ne nyinaa no yɛbɛ stabilize. Nti nneɛma bebree, yɛn donors since 2010 a yɛ grade yɛn as middle income country, wɔn nyinaa atwe wɔn ho akɔ akyire. Sika a na nkɔm deɛ wɔn ma yɛn 40% of our budget every year, from that time up till now no, they stopped giving us that money. It is important to say Ade nti na ɔmo gyaeɛ? Woyi saa ɛno ano ana wo nua ba mu bi na yɛkɔ so di nkɔmmɔ? Number one ɛyɛ sɛ yɛ achieve lower middle income status. Nti yɛmfa ne sɛ nipa a ɔmo bu yɛn sɛ sɛsɛ deɛ nka yɛayɛ yie. Yɛbɛ anka yɛbɛtumi agyina yɛn nan so. Ɛna number two ɛnso so gyina yɛn deficit no, because they don't like that. Nti measures a yɛatake ɛsɛ this year 2014 deɛ, by all means no, we want to rein in the deficit to 8.8 instead of 10 to 12 na ɛyɛ yɛnya yɛ 2012 ne 2013 no. All these measures a ɛyɛ yɛn home grown economic measures yi ne nyinaa bɛboa, but we are not going to the IMF with a blank sheet. So what kind page 16 of Daily Graphic on April 29th, there is a complete write-up on the measures that the government has taken to increase revenue and to rein in expenditure. Comprehensively, no, we have presented this document to the IMF already. Nti amatɔ yi yɛn sɛ saa IMF yi a yɛkɔ yi no na nyɛ ɛnyɛ yɛn mu opitiri ne yɛasɔre ne yɛsɛ yɛkɔ IMF. Ɛyɛ adeɛ dɛ wɔ yɛ ti mu dadaada sɛ yɛbɛkɔ IMF for a bailout? IM sɛ wobɛkɔ IMF anaasɛ wonkɔ IMF no, it's an option that we, any of the countries a wɔn subscribe to IMF no, it's an option that they have. Portugal ɛkɔ bi, Spain ɛkɔ bi, Greece ɛkɔ bi, Ireland ɛkɔ bi. Nti ɛnyɛ yɛn Ghanafoɔ nko a ɛna yɛne IMF bɛdeal a ɛbɛyɛ asɛm. Because sɛ but sɛ wobɛkɔ anaasɛ wonkɔ deɛ, gyina so a ɛbɛma wakɔ anaasɛ wonkɔ no gyina sɛdeɛ wo sika asɛm si teɛ. Ɛsɛ saa. Anaasɛ ahokyerɛ a Wowɔ wowɔ mu. Mu a wonim sɛ wokɔ a, ɛboa a yɛde bɛboa wo no ɛbɛma wo Wafi saa problem wafi no a saa ɛwɔ mu. problem no mu na watumi amove forward. Nti yɛbɛyɛ ansa saa question no sɛ yɛbɛfiri mu anaa baabi a yɛkɔ akɔdu yi, sɛ yɛkɔ IMF a yɛbɛfiri yɛn ho hyehyɛ a ɛwɔ mu yɛ anaa no yɛ question a yɛbisa, but meka amanfoɔ sɛ 1441 wobɛtumi de wadwenkyerɛ anaasɛ asɛmmisa nso so a wode aba. Yɛn nyinaa yɛdi nkɔmmɔ ɛfa ɔman Ghana ho, baabi a sisi yɛkɔ akɔdu. Honorable, woka biribi sɛ yɛyɛ biribi ne yɛkɔdu baabi a yɛaduru yi, yɛbɛkaka yɛn ho sɛ biribi korɔ no sɛ saa na ɛte ampa, and then also the effect no sɛ papa anaasɛ bɔne. Wo nua sɛ ɛnyɛ Ghana nko a na yɛakɔ. Indeed, yɛse mmɔwerɛ ɛyi ahoɔhene nti na yɛgya mmɔwerɛ. Nti sɛ ɔmmɔwerɛ wo ho yɛ ɔhene na sɛ ɔmmɔwerɛ na so wo ntiti a, sɛ ne wo ankasa na wo ha wo ho nyɛ saa dɛteɛ. Yo, sɛ wowɔ Wankasa wowɔ fie na wo rane wo fie na wo yere ne wo mma na mohyɛ ɔbra ase na mmere biara mokɔ pɛ bosea na nipa no de nhyehyɛe bi aba yi wo mma fi sukuu a wɔkɔ yi na fa wɔn bra sukuu yi na sukuu fees no wɔ soro ansa na mapɛ wo bosea na wakɔ yi wɔn na wade wɔn aba na wɔn mu a na ka kyerɛ sɛ ma wo yere nkɔtena akuraase kakra na ansa na bosea a ɛto so abien mede ama wo na wama wo yere kɔ akuraase na wakɔgye bosea no. Afei akodu pɛmpɛnso bi a, w'ankasa w'adwuma, woatumi, bosea no a wogye no nkakrankakra no, woatumi de atoto wo nneɛma ama sesei no, wonhia obi bosea. Nti woakɔfa wo yere afi akuraase aba, obi amma wo condition. Wode wo mma akɔ sukuu a, wo a wo koma pɛ, obi amma wo condition. Na afei abedu pɛmpɛnso bi, na ɛho ahia sɛ ɛwɔ sɛ wosan kɔ saa nipa no nkyɛn bio, na ɔsan ma wo set conditions no. Woanhwɛ no yie koraa na afei du baabi no ɔbɛka sɛ fa wo yere kɔ aware ma aware kakra na ɔnkɔware ɔbarima Fa no foforɔ kɔma obi. kakra na ɔmmra. Yiw. Nti wokɔ saa nti na wosan ba mu bio a na kyerɛ sɛ w'ankasa nneɛma a wototoeɛ no woantoto no yie. Nti na kyerɛ sɛ NDC aban no agye atom. Wotie me nua nsɛm a me nua Mɛtɛ Kwame ka no a sɛ wɔn ammɔ ɔman yi nneɛma a Oh wɔbɛfaa no saa. yiw. Na Oh okay. wo woka mpɛn pii no asɛm baako a wɔka a me ne wɔn nyɛ adwene koraa menyɛ economist but nsɛm baako a wɔka wɔka sɛ sɛ o ɛna nneɛma a yɛde fie akɔtɔn wɔ aburokyiri na yɛnya dɔla no a yɛnya no akɔ fam na nneɛma a yɛn yɛ kraba no adɔɔso ɛno nti ɛna yɛn But but ɛnyɛ sikasɛm no nokorɛ aba saa. efi Kwame Nkrumah bere so. No but sɛ sɛ asɛ wa Efi nipa adɔɔso. Kwame Nkrumah bere so. Yɛ taste for Ɛne ma foreign memfa goods ho nso fi so kɔ ɛne ma soro. memfa ho fi 2001 ɛ. Ma memfa ho fi 2001 mmra. Na saa na ɛte. Ɛna na yɛ manage economy no ɛna na one cedi as at 2009 a NPP aban hand over ma NDC no na one cedi no wokita one cedi 20 pesewas a one Ghana cedis 20 pesewas a wonya one dollar ɛna nnɛ ɛyɛ akɔ four cedis anaa three point something ɛrekɔ na nokware sɛm a ɛyɛ a wɔmpɛ sɛ wɔbɛka akyerɛ yɛn ne sɛ wonim sɛ ɔkaa biribi na mewɔ committee on agric last parliament as at 2009 a wɔbɛ take over no na yɛ process about 20 point something percent of the total cocoa beans a yɛnya wɔ Ghana ha no. NDC baa power yi, na yɛ wɔn yɛgu so ɛyɛ managing setting up of certain companies including private ɛna te sɛ ɛɛ ɛɛ mo product no ɛɛ ɛɛ wɔfrɛ no dɛn ɛɛ mo sister company yi a ɔ produce chocolate drink yi. The this way. This way ne ade nyinaa bɛba bɛbɛ mo nyɛ mo use cocoa beans o sɛ me ne wo kasa yi yɛ process 40% and I tell Mr. Amata Kwame say you should go and cross check. Yɛ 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 process 40% of our cocoa beans no ɛwɔ Ghana ha. Na ɛnte saa. Nti saa nsɛm na wɔn ka sɛ we don't add value to our raw materials no. I agree. But wɔn yɛn ti ase sɛ ɛnɛ mmom no a mɛ no wɔ kasa yi yɛhwɛ percentage of raw materials yɛnya wɔ ha ɛne value addition na yɛnya na ɛwɔ soro sen mmerɛ na aban dada bi meka adan dada bi a na mɛka afi Lawrence aban so ɛbɛpem Kufuor aban so no na saa mmerɛ no na nneɛma value addition na yɛde yɛ raw materials na ɛwɔ fam ɛsen nnɛ nti Would that be sɛ ne no yɛ add value more? More to the percentage na yɛ add value to so no ɛyɛ more than nea na ɛte first no. Nti sɛ saa na wɔka deɛ, adɛn nti na saa mmerɛ no mu a na only 20% of our cocoa beans no ɛna yɛ add value ɛwɔ so, na saa mmerɛ no economy no ɔyusu cocoa nti na me nso mede sete me ho to cocoa no, na economy no ɛyɛ better, na cedi no yɛ 1.2, na ɛnɛ mmom a yɛ move to 40% no na this way no mu ne other product aba mu no, honorable, saa cedi na yɛ 1.2 no ɛnyɛ na ɛnyɛ artificial, nyɛ yɛn ana yɛ kyim no maa no bi. Adan na ɛni yɛtumi kyim na artificial deɛ, adan na sisi yɛ ɛkɔ ɛkɔ fɔɔ no yɛn kyim ma no mma akyi sɛ ɛyɛ artificial. Honorable, sɛ sɛ o o set o clock, honorable, meba o, mɛhwɛ sɛ o set o time na ɛkɔ anim a na o kyim bɛɛ akyire a sɛ ɛ ɛ yɛsi yɛsi nipa na ɛma no nsia bɔ. Nipa na ɛma no nsia bɔ anum ɛfa. Nti ɛhɔ a na wɔn ankasa wɔakyim aba akyire. Wɔkyim akyi na ɛyɛ ebi a ɛna nkasa na wɔn ho akyere wɔn wɔn kyim bɛ akyi na Ghana fo nye kum ɛ. But ɛno no ɛboa sɛ wowɔ akyi mebɛ honorable, mebɛ honorable bakyɛ mebɛ ɛhɛn mesrɛ wo mɛmo akyerɛkyerɛ me ansa, but sɛ yɛmfa no sɛ wote hɔ a na kɔ akɔbɔ six a wompɛ sɛ ɛbɔ six wo yam ahyew na wakyim aba akyire a wo deɛ mmɔ six no, ebia wo nuanom a wɔwɔ alata deɛ wɔn deɛ no abɔ six wɔ hɔ, China foɔ deɛ abɔ six, Liberia deɛ abɔ six, nti na wote ha sɛ wo deɛ no deɛ ɛmmɔɔ six. Nti amanfoɔ ka ne sɛ sɛ even if sɛ NDC koraa amma power a, nka sika no still aban bi a ɔba power biara no nka still a no sɛdeɛ yɛra no economy yi deɛ nka sika no nka bɛkɔ soro saa. Ɛnyɛ nokorɛ saa? Nti mo mo de hyɛ NDC foɔ mu sɛ ɔmo mo mo sɛ wowɔ ɔman mu na yɛbɛto aba 2012 na aban Overspending no at the government machinery, government president office of the president, overspending nko ara ɛyɛ 600 million Ghana cedis. Saa time ne dollar no is about 2.0, nti na yɛ sɛ about $300 million sika a ɛyɛ overspending a President John Mahama ɛna ne NDC aban ɛwɔ presidency hɔ nko ara de ne ho, other areas no enya mbaayɛ na wotu bom kɛse ɛwɔ wɔ economy no mu. Hwɛ, woka biribi si yɛtumi kyim bɛakyi, yɛtumi kyim bɛakyi. Obi a bɛka kyerɛ wo sɛ cedi na ɛdrop no, yɛntumi mfa ayi bi, screw driver bi ntɛn ne nkyim bɛakyi no na ɔnka nokware. Yɛtumi Kyim a kyim. Yɛtumi kyim. Kyim a yɛtumi kyim no sɛ wohwɛ ara na sɛ wo cedi no faa na ɛba fam, dollar no kɔ a na ɛkɔ soro a, wotumi kɔ yi reserve medi kankan na wode abɛgu mu kakra se na Mr. Amatɔkwa medi kankan no na ma availability of the cedi ni dollar no bɛyɛ more, nti obi apɛ bi a Ah, na yɛ na Bank of Ghana yi kyerɛkyerɛ dabi ade ɔna bi dabi mu o na nka woma me kwan na maa no si meka a bi ɛsi ɛno wɔ yi nti sɛ yɛ na mmerɛ bi Bank of Ghana kɔfa bi bɛ gu Ɛna mekusu nti na mesɛ mekusu kyerɛkyerɛ ɔmu nya abɔtɛrɛ kakraa bi ma me. Nti wohwɛ paper wɔ yɛ a, wɔsi Bank of Ghana blow 6.5 billion on cedi. Ɛyɛ sɛ wɔn adi sika no. What happened ne sɛ the whole 8 years NPP bɛ di ade, 8 years ne nyinaa yɛde sika wa 2.5 billion, ɛna nea wɔka sɛ yɛde kyim dollar. Dollar no. Yɛde kyim Wɔde cedi yɛ ne ne- ma ɛreverse no, the whole 8 years ne nyinaa $2.5 billion ɛna yɛde reverse yɛ, ɛna dollar no yɛ stable na yɛbɛnya saa 1.2 no. NDC fo ayi so 6.5 billion within 6 years. Yɛn yɛ de ne yɛ 8 years o, 2.5 ne nyinaa yɛ 8 years. NDC abɛyi so 6.5 billion in 6 years. Wɔn ntumi nkyim ɛkɔ ɛ dollar na ma na ɛ cedi ne ma na ɛna dollar na anyɛ pɛ. Nti wɔn na ohun sɛ na nyɛ ne kyim no na ɛma ade ne ba. Biribi wɔ hɔ a yɛn nuanom NDC fo no ɛnyɛ ne yie a yɛka yɛtia wɔn nan so twe wɔn adwene sii so sɛ saa adeɛ a mo yɛ yi ebedu pɛmpɛnso bi a asa abɔfra pɛ so ɔnam no sɛ baabi a ɔnam hɔ yɛ toro, wɔbɛhwɛ ase wanka na ɔkɔ n'anim na ɔhwɛ ase na ɔhwɛ ase sɛ egbira a kyesɛ wankasa otumi ka kɔma no so. Ɛno na NDC fo ɛde yɛn akɔ mu sisi yi yɛhu yi ɛna ɛka kyerɛ wɔn. Mama typical example, overspending of the presidency nko ara o, government ɛyi nko ara ɛyɛ 300 billion, saa time no 600 billion Ghana cedis. Ɛna wɔn yɛka kyerɛ wɔn sɛ yàrá deɛ ɛbɛto aba na mo fa no mo akɔto sika agu. Yɛte Ghana ha, mo sɛ yibu kɔ dua nnua ɛyɛ sada sada, ɛyɛ adwene papa. Nti bere a John Mahama yɛ north na ɔbaa kɔ a ne yɛ kɔ sɛ o north na aba de na kyerɛ sɛ sada yɛ bɛyɛ adwuma yɛ pa wɔn ma yɛn ho sika a wɔto de kɔgu sada ne yɛnhwɛ sɛ ampa sɛ biribi pa bɛtumi fii sada no mu baeɛ anaa. Na you can't eat your cake and have it. Mmerɛ a wo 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 nua wo nkosua a wɔwe no na wɔn kɔkɔma na na wɔwe wɔn, nti wɔn wɔ den akɔ saa te bia mu wɔnyae sɛ ɛnneɛma. Hwɛ nea wɔka si yɛn raw materials yi tike yɛn kasi yɛn fa kyɛ no kware sɛ yɛn ampa sɛ raw material we don't add value, because we add value to 40% of your cocoa beans. I don't think it's enough, we must do more. But at least yɛahyɛ biribi ase, yɛbɛdu kɛbɛkɔ yɛn anim. But sɛ wowɔ ha na sɛ wo wotumi nya oil fim na yɛfi ase tu oil 2 years ni, yɛnya $2 billion. Saa time no aban a atwa mu sɛ yɛ Lawrence aban, sɛ yɛ Kufuor aban ebedi ade nyinaa, saa 2 billion ni ɛyɛ a wɔn NDC fo anya ɛyɛ oil ɛyi na wɔn nsa nka o na wɔn nya. But tie, I'm telling you sɛ saa mmerɛ no cedi no ankɔ ankɔdu 3.6, 3.7 ɛkɔ 4. Nti na ɛdɛn ɛna ɛkɔ so? Sikadi ni dɔɔso. Yɛn nya aban a wokɔ kaa sɛ o because of sɛ yɛn de transparency yɛpɛ sɛ yɛyɛ nti ɛna wobɛnya aban a ministers egyina court a nipa ɛ GDAF ɛ issue yi, obi gyina court asi etiti ani asɛ yɛ Supreme Court judge a ɔno nyɛ political tumi aba abɔnten sɛ nea mo yɛ yɛn economy di ɛyɛ create, loot and share. Ɛno na aduane du ha yi sɛ deɛ kɔɔ so no ayɛ te sɛ deɛ nipa bi ahyɛ da atena ase sɛ nipa bi hyɛ da atena ase na wɔn abɔ tirimu pɔn sɛ ok, mo yɛn create ne yɛayɛ. Nti wobɛhwɛ a yɛba abɛto aba no, models ahorow yɛtumi yɛ anya youth in pothole filling. Yɛ paakye street mu na yɛ kukuru sika kukuru bɛkɔ na mmerante baasa bi ne yɛahyɛ wɔn atare bi na wɔkita coat a na wɔ wɔ potholes. Wobɛkɔ akɔ bi sɛ akyi ne sika dɛn na mo yɛ yi, sika na mo de to atompra dɛn. Mmea abɔfra na mɛkura ase wɔtɔn ase wofu ɛyi ɛyi coat a dɔkɔrɔkyewa na ɛyi bi nam so ɛ ɛ ɛ Bedford kɛ ɛyɛ a wɔn ayɛ nua yi na akokora bi na Bonhyeka. Wɔsɛ yi bonhyeka bi na wɔakyerɛ wɔkyi sika mpɛ rough. Sika mpɛ rough ɛɛ meka mpɛ rough. Sa ɛɛ Economy wei mpɛ rough. Nti yɛde sika no di rough. Yɛde sika no di rough 2012 na bɛpɛ. Hwɛ judgement debt a yɛtua yɛ ɛnɛ dɛ na Supreme Court ka kyerɛ yɛn. Supreme Court si sɛ sika no yɛtua ma wei ma 500. You see, tike sɛ wobɔ sika no din a Yɛn mu bi wɔ hɔ no a ne yɛn yɛnhu the value. Me me nena a ɔte Akuropɔn anaa Abura na ɔtɔn ase no, woka sɛ sika yi a ɔnte ase. 510.2 billion. You see, wokɔ baabi te sɛ Nsawa mu. Mɛfa no sɛ efie a osisi Nsawa mu no, yɛmfa no sɛ ebi bɛyɛ 500 million, ebi koraa bɛyɛ 300 million, ebi bɛyɛ 1 billion, ebi bɛyɛ 200 billion. Nti yɛn take average sɛ efi baako bi a ɛwɔ Nsawa mu biara no ɛyɛ 1 billion. Yɛaka 510 houses. Wɔahwɛ ni yɛ a, a whole of Nsawam community no ɛna NDC kukuru yi ɛna wɔde maa. Me ba bɛfi Metro Mass as a workshop manager ne yɛtɔ John Kerry bus no, ne yɛtɔ baako 100,000 Ghana cedis, 1 billion those days. Nti yɛwɔ 510 Metro Mass buses ɛna yɛkukuru yɛde ma nipa baako a sɛ saa mmiri kɔ yɛde kɔ yɛ anka ebi a obi a ɔte akura ase a ogyina kwan ho onya kaa no, wɔbɛforo kaa ama aban anya mfaso wɔ mu. Saa nneɛma yi ɛna ɛde yɛn akɔtibea yi mu a ɛna de afei de nneɛma a yɛkra fi aburokyiri no ɛna yɛ yɛ ɛdɔɔso sen na ho kɔsam. So mami ma tike mami lande mami ma one typical example. Just that. Wɔn sɛ ɛmira a wɔn increase electricity tariff ni ɛyi ɛkɔ soro no, yɛ ba abɔnten meka yɛn a meka NPP minority no, opposition no, ɛsɛ ɛy mɛnhwɛ sika a wohwɛ ɛnɛ ɛde akɔ subsidize electricity no nko ara na nfa n take decision, na mmom sɛ wo withdraw subsidy na ɔsɛ wohwɛ side effect. There's a serious effect on the economy. Ɛnna no mene maadafo bi di nkɔmmɔ ɛna bɛka kyerɛ sɛ omi nipa bi wɔ America, ɔpɛ sɛ ɔbɛ invest wɔ Ghana na ɔpɛ area. Ɔsɛ, oh, ɛne ma ne ɔwɔ sika ɔmfa mmra yɛn kra dadoa. Ɛm sɛ, oh, yɛka investment ɔba bɛsi bi a factory anaa bi. Ɔsɛ, oh, dabi dabi, masa sisi a brand of business a ɛwura ne pass ɔbɛ import dadoa. Wonim dadoa nail nti meyɛ sɛ mɛyɛ search kakra. Wonim sɛ increase in this electricity ne ade ade nti ama companies a na ɔmu produce, wɔn melt metals no ɛde cut nail no. Ade baako ne production yɛ simple, yɛ easy, yɛ nail. You melt na ɛfa into the system pa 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 na machine ne cut saa na wonya nail. Ɛnɛ wɔn wie a, bills a wɔn tua no, they don't break even. Nti saa nails manufacturing companies yi bebree ɛ close it down. Ɛma nnɛ yɛsesa cedi ne kɔgye dollar ne yɛde akra nadoa ɛde ama ɔman yi. Ama sese aden nti nadoa pa akɔ atwe ama yɛnya yɛnya nadoa papa. Okay, so okay, saa advert no ɛnti ɛnti na mɛka saa deɛ no. Okay, nti the question is ni bi na kɔfa saa nsɛm yi aba no. Okay. Ade wei ade so wɔn rɔba na wɔde yɛ pure water n sɛ ɛmiri bi atwa mu ne yɛ kra mɛka ba sɛ mi kɔ school no, former president Chairman Lawrence ɛba abɔnten ebekita saa time na company bi wɔ nsɛm, the first company a wɔn produce bottled water. Ɛma na mi wɔ nsɛm mehwɛ the power TV so ogyina ka sese, "Now Ghana is of age, we produce bottled water in Ghana." Ne yɛ import bottled water saa time no. N sɛ bottled water bi wɔ Ghana ha na imported, but saa mmerɛ no economy no ankɔ nkori saa. Nti honourable, the question is, the question mpɛ sɛ obi sa sɛ bɛbɛ onua no. Asɛm na mo ka kyerɛ yɛn mo nsa mmerɛ bi. Nti no sɛ just by going to IMF na bɛsesa yɛn biribi anaa biribi wɔ hɔ a wɔsi yɛsesa? Ɛyɛ yɛayɛ bi pɛn. Wotie mi yɛ a, tike wotie mi yɛ a, mehyɛ ase no mede fi palms card ɛde build ba yɛ yɛayɛ bi pɛn. Ɛde yɛn kò si he. Okay, nti nti palms card obi aboro mu wagya wo nan no ɛnyɛ te sɛ wakasa. Wankasa wayɛ wɔ deɛ. Okay, nti wo a woni palms card no fa yɛ ni nto so ɛde aho program ɛna ɔmo nua mmerɛ mu bi pa, a program of action to mitigate the social cost of adjustment. Yɛwɔ SAP, ɛyɛ structural adjustment program, ERP, economic recovery program. Na mɛkae sɛ palms card no, menim sɛ bi a ɛyi ametɔ ɔkae deɛ a, students a na ɔmo wɔ University of Education no, ɔmo wɔ nkwan bi a ɔmo fɛ no palms card. Kyerɛ sɛ nkwan no woyɛ wo start foforɔ, ɛyɛ abɛkwan. Ɛno yɛ Sunday no, wokɔ bɛyɛ 2 days a na ɔde nyaadoa awɔ no na ayɛ ɛ ɛdeɛ mi nkate deɛ abɛ deɛ enu wukua da na kyerɛ sɛ wode kontomire awɔ no. Nti enu bɛyɛ the next week no na adane light soup abɛtɔ. The point is that wúdua sɛ ɔnyi ni sɛ bɛsesa biribiara because we've gone ERP, we've gone SAP, we've gone palms card. Ɛyɛ yɛn ankasa na ɛwɔ sɛ yɛyɛ yɛn ho aduro. Other than that ne deɛ, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛkɔ baabiara. TK, aban biara ni baabiara ɛna bank biara ni baabiara a ɛbɛ boa anaa ɛbɛma yɛn sikasɛm agyina ɛsen nea yɛn Ghanafoɔ ankasa yɛn ankasa yɛbɛyɛ. Okay. Na mo ɛdeɛ nti na bank wɔ hɔ? Woyɛ business man, wa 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 wasi wo factory, wayɛ wo company. Sɛ wankasa na wodi w'adwen. But ɛtɔ da bi a wohia mmoa. Nti wokɔɔ bank no hɔ a, na wode wo business plan na wode akɔto manager no anim. Ɔse yoo, mɛhwɛ. Na wafɔm ne team, analyst ne nkurɔfoɔ na wɔahwɛ. Plan yi a wode aba yi, yɛ feel sɛ ɛyɛ. Yɛgye tom. Sɛ yɛyɛ yɛn calculations a, na sɛ wobɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ a, ɛɛ, gye sɛ wobɛtumi anya sika no a ɛde abɛtua. Abɛtua. Wobɛnya mfasoɔ kakra wɔ so. Yɛn nso yɛn sikadua no mmɔɔ yɛn, ɛna nsiho kakra a ɛwɔ mu no, yɛn nso yɛn sika bɛka nti, yɛde sika no bɛma wo. Saa na ɔman no nyinaa ne sikasɛm nso so no ɛteɛ. Ɛno nti na Ghana yɛwɔ World Bank, yɛwɔ mu bi. Yɛwɔ International Monetary Fund, IMF yi a yɛse yɛrekɔ yi a, yɛse yɛntee bi da yi, ne yɛkɔ bi. Think wobɛkae sɛ in 2002, yɛde ɔman yi kɔ HIPC. HIPC aseɛ ne sɛn? Kyerɛ sɛ na yɛ kaa yɛabrɛ agu Highly hɔ no. indebted poor country. Ɛnde ɛnyɛ yɛn aniwu. Ɛsɛ yɛ declare Ghana in such terms ɛde akɔ akɔma World Bank and IMF. Ba sɛ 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 saa so na na ɛteɛ. Sɛ mo bɛboa yɛn. Ana mbɛtɔ sɛ saa na na ɛteɛ na na yɛ de ka. Wo di ka. Ɔman bi adi ka. Ɛboro so. It's an optional program a World Bank ne IMF wɔ ɛwɔ. Yɛn force obi. Ɛno nti in 2000. Ba wanyɛ so a wo ho bɛkyerɛ wo. Aha! Ɛte sɛ wo yare na ɔsɛ TK yɛn force meda wase. TK meda wase. Meda wase. Meda wase. Ɛsɛ wo ɛna wobɛkɔ akɔka sɛ baabi a madu yi mehia mmoa nti boa me. Meboa. Aha. Nti sɛ yɛayɛ yɛn yɛayɛ nhyehyɛ abɛdu baabi na sɛ sɛnea yɛpɛ sɛ yɛnya no yɛnya ne saa na sɛ yɛdɔm kuo bi yɛdɔm bank bi na sɛ yɛbɛtumi akɔ saa bank no akɔ akɔgye mmoa wɔ hɔ a na sɛ yɛade sɛ ade sɛ yɛbɛkɔ a menye ne sɛ ɛyɛ ade bɔne biara. Asɛm kakra ɛno no yɛ yɛmfa no sɛ yɛsi a yɛte hɔ yi na woyare yareɛ deɛ obi mmɔ ma ne ho na mu sɛ kɔba ne sɛ wɔyareɛ no asɛ wo na wɔ sɛ nka woyɛ biribi na woanyɛ na ɛde yareɛ no aba a sɛ ɛno no saa no ɛbɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ atete nyɛ saa na ɛteɛ sɛ ebia mekɔ bank akɔ akɔgye bosea me mekɔ akɔ me ma matoto me nneɛma me sika asa mede asi dan no awie machine no a nka mede bɛyɛ eh, production no menyaa sika nkɔyɛeɛ wokɔ bank hɔ a ɛɛfɛ na mmom sɛ manya machine no dada nso menyaa sika no ara pɛ na me startee sɛ mede bi totɔtɔ Land Cruiser na matim nti sika no a menya biara no instead sɛ mɛ plow back me profit no mawe ne nyinaa wosan kɔ bank hɔ a ɛnyɛ fɛre. Wo saa analogy no anaasɛ mfatoho no a wode ama no ɛyɛ a bit different from situation a Ba wotie wo nua ɔse saa sɛ yɛne antoto yɛ nneɛma yie nti a. Ɔno ɛna waka saa Wo ba wode ɛnyɛ ne saa nyɛ na adwene. me Saa meka na ɛte. Nea ɛnyɛ ɔna saa maka ɛna meka Tiki ne wɔn na maka a ɔnkyerɛ sɛ na bia woka mede asɛm no ɛnyɛ m'asɛm saa na na ɛte. Okay so woka sɛ Honourable, ɔbɛyɛ ano nti a. I intentionally kept quiet ɛnyɛ sɛnea woka no na ɛyɛ m'asom dɛ dodo. Ɔka biribi de bɛsii sika no depreciation so. Ɔse yɛdi sika 2012 yɛ cash papapapa. Mede mɛtwe wakɔ akyire kakra in 2007 yɛyɛ redenomination of the cedi ɛwɔ Ghana man mu ha. In July 2007 a ansa na yɛbɛyɛ redenomination no na cedi no yɛ 9,200 to a dollar, cedi dadaa no. Ɛne ɛmaa pen so pen so ne yɛtwa four zeros mu. Yɛde pɛ ne twam. Yes, because there was no economic basis for that decision. It was purely political. Ti yɛmaa pen so ne yɛtwa four zeros no mu ɛna ɛbɛyɛ 92 pesewas to a dollar in 2007 no. Ɛma mekae paa sɛ President Kufuor mpo ɛkaa sɛ sesei deɛ Ghana sikasɛm ayɛ yie to the extent sɛ yɛ sika no koraa yɛn ho ayɛ sika no den kora akyɛn mu dollar no. ɛmu ayɛ duru asin dollar because yɛn yɛ de pesewas ɛna ɛtɔ $1. In fact yɛto nnwom koraa sɛ the value is the same mpo ɛɛ sɛ yɛasesa no mpo a TK. the value Probably is the same. Kitty, mami, mami, Ansa na Eh, It's NPP not about the comparison. The Yeah, value is the ansa same. dabi The mami Eh, between mese the yɛ old sika cedi asɛm and no. the new cedi. Honourable, Ane, please eh. allow me. Ansa na NPP bɛfi aban mu in 2009 Nine. January 7th no, na the exchange rate ɛyɛ 1 cedi 30 pesewas to $1. Ne sɛ afei yɛkɔ yɛn anim. Kyerɛ sɛ ɛso ate from 92 pesewas to 1 cedi 30 pesewas to a dollar. Why? TK, the fundamentals of the economy a mika ɔsi ɛnyɛ nokorɛ no, that is the reason why. Why didn't it stay at 92 pesewas, new Ghana pesewas, to a dollar for just over a year? Adɛn nti? Is because the currency exchange rate no, yɛn yɛ wɔ liberal currency exchange rate, ma nyɛ pegged. Nti yɛ trade currency no like we trade any other commodity. It's a basic supply and demand relationship. Sɛnea ɛwɔ hɔ no, sɛ adeɛ no ho ɛyɛ din a, na ne boɔ ɛkɔ soro. Sɛ egu hɔ bebree a, ne boɔ ɛba fam. Nti sɛnea yɛn nananom ne yɛn nuanom a wɔn da afuo yi, afe a wɛda no bɛyɛ yie a, aduane bɛba bebree no, aburo, na aduane boɔ ɛkɔ fam. Kɔ fam. Tomatoes na ebu, wokɔ dwom a, ne yɛasoa kɛntɛn ama wo, kɛntɛn ma ne yɛde ama wo 50 pesewas. Ne maame abɔ ka. Nso akyire yi, sɛ ho ɛyɛ na a, wokɔ a, yɛde baako bɛma wo 5 cedis. Saa nso so ɛna cedi dollar relationship no ɛteɛ. Ne sɛ Nti mata sɛ ɛmfa wo wosesa sɛ a- de ebesi akyim, ebetwa zero Wokyim nakɔ. Aha, ɛna mepa akyi aka, wokyim a, ɛyɛ artificial, ɛyɛ political decision. Nti gradually no, ɛbɛsan aba ne dada mu because the fundamentals are wrong. They are not able to support what you want to do politically. Nti ansa na yɛbɛtumi ɛsɛ yɛn exchange rate no ɛbɛgyina paa ama yɛn nyinaa ho atɔ yɛn no, we must think of changing the structure of our economy, which is one of the cardinal points President Mahama ɛde asi n'ani so. Ɛsɛ unless we are able to change the fundamentals of our economy no, this kind of relationship no ɛbɛkɔ so. Ɛno de sɛ ɛdɛn na yɛyɛ sese? Sɛ aban bi bɛba, sɛ aban foforɔ bi bɛba, sɛ NDC na ɛbɛtena so, I can assure you sɛ if we don't change the fundamentals, ah, this kind of depreciation will go on. Ɛbɛkɔ so a. Ɛbɛkɔ so. Ɛbɛkɔ kodu ebi na Ɛbɛkɔ so. ɛdu 10, ɛdu Wobɛtumi ayɛ nea wopɛ sɛ woyɛ nyinaa, but because you are still not exporting as much as you should export and you are importing everything under the earth into this country no, saa ɛna But ɛbɛba no. but the question is that yɛbɛdu da bi a, saa the question of export and import no, ma raise question pɛn sɛ yɛbɛdu point bi a yɛbɛtumi ate yɛn import so Ɛno- na increase export anaa? Ɛno- Knowing very well sɛ obi nso te ne kurom a, ɔno nso sɛ ɔno nso so ɛɛbɛ cut import na ɔno nso ayɛ export. Exactly, but you can do it in a way a ɛnkɔfa ntɔkwa ɛma wo ni another country ntam. Country bi ani hɔ a ɔhyɛ wo ɛsɛ bra na abɛtɔ nneɛma ɛwɔ mi hɔ. Nti sɛ mi dua koko wɔ kurom ha a, mintumi nkɔhyɛ Germany sɛ wɔn bɛtɔ mi koko. Nti Germany paa, ɔba bɛtɔ Ghana koko, ɔpɛ ɔbɛkɔ Ivory Coast, ɔpɛ ɔbɛkɔ Brazil. Nti yɛn nso so no, ɛsɛ yɛtumi hu sɛ Liver Brothers ɛproduce samina wɔ kurom ha. Kwan bɛn so na yɛbɛfa aboa ama Liver Brothers ɛtumi ɛproduce samina bebree ɛwɔ kurom ha a yɛn A sika yɛbɛtɔ. Yɛbɛtɔ, Ghanafoɔ yɛbɛtɔ. Na sika no a yɛde kra samina foforɔ, wokɔ yɛn shops bebree mu wɔ ha a, wobɛhu imported Lux bebree. Bebree, imported Lux a Liver Brothers ɛyɛ Lux, ɛyɛ Rexona, ɛyɛ Geisha, ɛne nea kekakeka ho. Biribi a ɛyɛ biara no. Bia ɛnti sɛ yɛboa Liver Brothers na ɔmo bue factory no mu na ɔmo produce samina mo a ɛwɔ kurom ha, number one, ɔmo bɛfa nipa bebree aka ho. Number two, sika no bɛka ɛwɔ kurom ha. Nti saa nneɛma wei nim ni anamo a ɛsi yɛtumi tu. Nti sɛ president ka sɛ let's patronize made in Ghana goods a, one of the ways, ɛnyɛ no nko o, one of the ways no, nhyehyɛ bi a aban de ato kwan mu ɛne sɛ yɛboa rice farmers, yɛboa poultry producers na wɔn nso so atumi aproduce saa nneɛma yi bi ama. Nea yɛkɔtɔ no, ɛso bɛte kakra. Sɛ yɛtumi yɛ. Ba no bɛtɔ no yɛ radical enough. Sese wohwɛ a. Well, but it is the beginning. Particularly in a situation a yɛwɔ financial difficulties kakra na yɛatumi ayi 50 million cedis de ato hɔ sɛ yɛde boa pharmaceutical companies, wɔn a wɔyɛ nnuro wɔ kurom ha sɛ nnuro a wɔbɛtumi ayɛ ama yɛn wɔ kurom ha no, Wɔnyɛ no wɔ ha. wɔnyɛ no wɔ ha na yɛnnyae sɛnea Yɛkrakra yɛkra no no. biribiara no. Anammɔn a aban retu no, ebinom no, sa yɛtumi yɛ no saa na yɛbue mu a, ɛbɛboa ama nk a nneɛma a yɛkra no bebree no, ɛso bɛte. Ɛno nyɛ ntɔkwa a yɛne country bi rekɔ akɔko. It is not a, a fiat from government sɛ don't import from this country, but because we are producing in this country no, na yankasa yɛn kra sɛnea yɛkra no, ɛbɛ conserve yɛn foreign currency no kakra ama yɛn. These are some of the steps a yɛ take as a country no, as ɔman no, ɛsɛ yɛn nyinaa yɛtumi adwene ho na yɛfoa so na yɛka sɛ this is a good measure, but how can we all help to push it sɛnea ɛbɛyɛ a daama bi sɛ wo nso woba abɛn mu a, yɛalay foundation no ama wo nso atumi abɛtoa so. Saa ɛna ɛsɛ yɛyɛ no. Okay. Well, abusuafoɔ, nkɔmmɔ no na yɛdi wɔ ha sei no, yɛhwɛ yɛ sikasɛm, IMF or no IMF, aban sɛ wɔyɛ nhyehyɛ sɛ yɛbɛkɔ, but honorable wo nua asɛm a ɔka yɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛ economy no, yɛ structure no na ɛwɔ sɛ yɛsesa no, anyɛ saa yɛkyim watch no kɔto akyi, yɛtwa zero mu koraa na wayɛ illustration bi wa sɛ time a yɛtee soɔ no, by the time a yɛfiri hɔ akɔ no, still ana cedi no asan agye ne ho biem, dollar no asan agye ne ho biem. Wotie Nana Addo Dankwa Akufo-Addo 2000 campaign, apart from free senior high school policy no, na ɔfrɛ ɛyɛ ana yɛnam ne yɛka bibi Guggisberg economy to modern day economy, na na yɛpa akyɛ ne sɛ we should industrialize the country and add value to our raw material before export and try to consume what we produce in this country. Nti obiara nim sɛ Ghana bɛkɔ n'anim a, saa na ɛmɛ ɛyɛ key, ɛyɛ very important. Na mu nea yɛka ne sɛ saa mmiri yi a dɛn na asi mmiri tiaa yi mu a nti a yɛn cedi no anim agu ate saa, ɛno na yɛka kyerɛ meka na mete ase sɛ ɛwɔ mu sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim a, ɛwɔ sɛ yɛ industrialize country no na yɛbɔ mmɔden sɛ yɛpɛ produce more than what we import, but yɛgu so yɛyɛ no, ɛnyɛ nya a yɛgu so abɛn bi abɔyɛ kakra ka ho ɔn. Na mu nea yɛka ne sɛ ɛnyɛ ano titiriw nti ɛna ama yɛn cedi no anim agu ase a. Ɛnyɛ ɛno mu a? Ɛnyɛ ɛnum titiriw, ɛka ho bi, wontumi yɛ ɛno mfiri ma no nyɛ yie. But Sɛ obi nso ntumi nka sɛ na ɛyɛ the principal even if factor. It's the principal koraa na adi ti na aban a atwa mu ne de na saa mmerɛ koraa na saa principal issue yi a wɔkɛn na ɛno yɛ ɔhaw kɛse paa ɛwɔ hɔ nso cedi n'anim angu ase saa. Ɔka biribi si yɛde zeros political nti yɛde zero kɔ kɛ na ɛni economic impact bi. Ɛnna mi werɛ aho papa Saa. Sɛ mi nua Ɛnyɛ ɔno nko na aka saa asɛm no. Ɛni economic fundamentals. Aka There is no nanso sɛ economic reason. wopia wɔn aka kyerɛ wɔn si wɔnkyerɛ yɛn adekode pɔtee a zero na yɛyi fii hɔ no etumi ma enya effect on the economy a, wɔn so coins ketewa bi na yɛ printing na amanfo anyusu nti ne nyinaa ayerayera na wɔnam na sika ayera wɔ kotoku mu a, ɛno ɛnya effect wɔ wo so ɛnɛ ne mu 10 years time no, wɔatoto wɔn nneɛma yi na ehia wɔ a wosɛ mmiri bi sika bi a efi mi kotoku mu tɔɔ fam coins bi no, ɛno na ama economy no ayɛ saa. But Honourable yɛ Pacho, nea nti a yɛyi saa zeros ne fees no sɛ one ne yɛpɛ sɛ yɛ compact nti na ɔmo ka the value is the same nti na ɛbɛyɛ a when you handling the cedi a, afei account fo no nso writing more zeros no Zeros ne na ade no. confuse wɔn ne ade ade. Ɛne anka Japanese foɔ ɔmo nya accounts da, anka Italians ɔmo nya accounts da. To make Ɔna the kɔ compare compact one yen, 1 yen to a dollar, nti or 1 euro to a ɛyɛ dollar. niwu ɛyɛ fɛrɛ. How much is a yen? Okay, mɛba hɔ sisi. What are you talking about? Zeros. Economy no asɛn no. Okay. Nti, Honourable, let me say sɛ, apart from sɛ- ɛnyɛ ano Okay, Mpacho, apart from sɛ yɛ compact no, apart from sɛ yɛ compact ma yɛ sika no yɛ ketewa no, ɛdeɛ nim nim nimpa na ɛde brɛ yɛ cedi no, ɛma Ɛnim a- cedi no nya nim bi anaa? Amfa sintɔ bi ammerɛ cedi no, ɛna amfa edim bi nso so ammerɛ na no. mmom nea ɛde ma cedi no sɛ ɛma akontabu ɛne sika ne kita Ɛyɛ easier. ɛne nneɛma bi ɛyɛ mmerɛ. So that A wakasa ɛdumi wobɛdi sɛ adanse. amana nyɛ animonyam biara. Oh, ɛnyɛ anuonyam sɛ anuonyam sɛ wɔka sɛ anuonyam a it entails a lot. Oh, nea nti a Ɛso sɛ wɔka sɛ mɛka bi a animuonyam economically a- it improve the value of the cedi, saa na wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ di a, bɛka sɛ ante value no so na ama value no nso ankɔ soro. So It so was obi the bɛtumi aka same. sɛ ɛyɛ normal sɛ Sɛdeɛ ɛsi kɔ yi deɛ, saa na ɛwɔ sɛ nka bɛkɔ. Wonim sɛ wankasa sɛ wobɛka nokware a, wankasa handling of the city, the city no, before and after no, me de, me de, Oh, now it's easier. Easier. Ɛno ne benefit. But yɛka the value as against the dollar no. As a value as against the dollar no, it was same. So woantoto wɔ nneɛma yie a, nti wokɔgyina baabi na woantoto wo nneɛma yie na ɛno nti value no adrop. Same because sɛ yɛn na yɛkyim ayi no kɔtoo hɔ. Akyim no makyerɛkyerɛ wo mu. Sɛ NDC fo bɛyɛ wɔn akyim ara de sika $6.5 billion akyim anyɛ yie. Ɛdim kyim hyia. Nti kyim no de abɛ biara ba so a wobɛkyim kakra. Wokyim no na wototo wo nneɛma bi a ɛbɛtumi ama sika no agyina ne nan so. Wahu, wohwɛ a for whole 8 years NPP akyim yɛ ahe na ɛde kyim yi? 2.5 billion. NDC within 6 years wɔn ayɛ so $6.5 billion. Because the economy is growing. Ɛnyɛ ntumi nyina ne nan so, ntumi nyɛ yie. Na nti nneɛma bi a wɔyɛ nnɛ no, wɔn policies ni bi ɛmoa sɛsi yɛ nano wote sɛ saa Industrial Workers Union fo yɛ sɛ wɔbɛkɔ strike. Why? Because new policy bi NDC government di aba, including the VAT increase, the special import levy, the increase of electricity and other utility services tariff, ɛna ade ne nyinaa ama about 20 companies, make a company, make a industries in this country a wɔboa yɛn si mmerɛ president ni gyina pampa so na ɔka si, oh, moma yɛnyɛ made in Ghana goods, yɛnni made in, yɛnhyɛ ntaare, yɛmfa nneɛma yɛ made in Ghana mfa nsiesie yɛn ho no. Saa time no nso wo policy no nso ɛyɛ close to 20 companies, 20 industries a wɔbɛ produce made in Ghana mpo mi a export bi no, wɔn ba close it down. Why? Because they can fix into the system. Nti wɔn nya nea wɔyɛ no no, wɔn fa nneɛma ntoto akwan mu. Hwɛ, IMF policy na nea ne nea wɔn it what make the government become disciplined. Ne nti a wei a wɔka ɛnyɛ sɔnɔ mmiri bi ɔkasa fɛ so ɔka esi ɛyɛ aban no ankasa na decide sɛ ɛyɛ proposal from IMF. Ɛnyɛ proposal. Ɛyɛ proposal. Mi na I'm a member of parliament, I'm telling you that it is IMF that proposed to the government sɛ baabi a wɔn du no, mo mmra bailout na mo mu baa saa wɔn ma tips, wɔn ma tip up sɛ saa na mɛ wei, saa na mɛ, saa na mɛ ni yɛ hwehwɛ ɛwɔ mo proposal mu. Nti ni a mɛ kyɛ, I have a fact sɛ ɛyɛ IMF meeting with the Parliament Select Committee, Parliament Standing Committee on Finance ehyia yɛ a na yɛn minority committee members ni wɔ hɔ, ɛna IMF making proposal sɛ baabi a yɛn economy na akɔdu ne deɛ, yɛn program ɛmra. Wokan report ni nyinaa na ɛwɔ mu sɛ IMF na make proposal no. Nti ansa bɛ make proposal no, mo bɛ hu ɛde pɛmpɛnso bi ehu sɛ wonyɛ discipline na esan sɛ wonyɛ discipline nti economically discipline na bɛ kɔ economically discipline na bɛ ka no wonyɛ, nti ama nneɛma bi ɛnkɔ yie. Nti fa program bra ni yɛn force wo na yɛ discipline. How can IMF force a government to be disciplined? Or the policies bi ɛbɛba, nneɛma bi a ɔde bɛhyɛm, conditionalities bi ɛmɛ sika di basa basa, sika di basa basa sɛ yɛtuatua sika bi a mfaso nni so, sɛ bank koraa kyerɛ yɛn sɛ sika mu tu enyim nkogye ne yɛn nkogye yɛ. Saa IMF conditionalities no will force the government to be economically disciplined. Mm. Read report na bɛka kyerɛ wo. So ɛnyɛ sɛ bi aban na ɔte baabi aban bi ɛnu wɔ pɛ da. Ɛte sɛ wakɔ hospital na doctor ka kyerɛ sɛ o yare yɛ wobɛkɔ deɛ ne yɛ gyawe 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 gyawe. Doctor ne ka kyerɛ wo si ma meka kyerɛ wo si ne fufu no wakɔ wadi fufu nti adu na mɛde maa wɔ no anyɛ adwuma bɛda ha. Megye wakɔ wokɔ fie ama akɔ akɔ nkɔ na wɔtwe 3 na mama waduru na wagyae fufu di na ho atɔ. Saa na ɛte. Nti IMF no wɔ wɔka so kasi yɛ member, yes, yɛ member, wɔwɔ wɔn representatives a they monitor our economy daily. Nti nneɛma bi a yɛɛyɛ a ɛnyɛ ni wɔnim ɛno na ɛyɛ ano wɔ kasi sɛ saa de a momfa program mmra. Program na nyɛ sɛ bi a yɛkora na sika sika na ma yɛn hu dɛm ma condition no wodi so a ne yɛ release bit na ɔkɔ anim, wodi so a ne yɛ release saa. Yɛbɛdi so. Wɔn ni so sika ne ma. Wɔn ni so a sika. Yɛ sure sɛ nkɔmɔ wei se ahyɛ aseɛ next week, Nyame adum ne yɛ ba, yɛbɛhwɛ conditionalities no sɛ ebi ba sɛ na ebesi ayɛ no, but yɛn nyɛ aka. Na ɛsa na economy wɔn yɛ te economist na economy na asan kasa wɔtie yɛn a wɔserew yɛn. Okay, Ametɔ, discipline ɛnka ɛka ho bi sɛ sisi yɛ kɔ gye sika, it means sɛ wɔsɛ yɛyɛ discipline. Wo wo ne wo yɛ wo ne saa asɛm no position no yɛ adwene sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ discipline? Ɛnyɛ Because ɛnyɛ opposition ɛna ɛbɛka sɛ government should be disciplined. No, but IMF conditions na ka ho. No, but so opposition betumi aka sɛ government should be disciplined. Tiki obiara wo ɛyɛ adwuma na wowɔ income and expenditure no, you should try to balance your income and your expenditure. Nti ɛno deɛ Ɛnyɛ obi na ɛsɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ wo sɛ you must be disciplined. But if you are not doing it, sɛ wonyɛ a, TK, TK, eh, amatɔ sɛ wonyɛ obi bɛtumi aka kyerɛ wo sɛ. In, in managing a country no, Ghana is not the only country a wɔ finance ne budget by deficit. Even United States of America, which is the largest economy in the world, is also the largest owing country in the world and has the largest deficit in trillions of dollars. But in spite of that, no more economy no yɛ stable. Yeah, in trillions of dollars. Nti that is not an issue at all. It is the way you manage it and the nneɛma a esisi te sɛ nea ebi a currency depreciation yi ɛbɛ yi a wo feel sɛ my foreign exchange income is not enough to support my currency and that is why the currency is depreciating. So you make moves a ɛbɛma wanya the necessary foreign currency to shore up your reserves and stabilize your currency. There's nothing wrong with that. But TK, I will go back to the currency denomination. Ɛne ansa na Ɛna meka- ansa na mɛmisa saa question wei ansa. Nti no, ɛdeɛ bɛn na esi yi a yɛnya saa steep adeɛ yi a asɛ ɛyi no, because ɛyi no dollar no we hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ no, even though every regime biara no yɛnya sɛ ɛkɔ fam deɛ, but TK. from a particular time bi, menim sɛ bɛnka sɛ afi hyɛ aseɛ bɛpem saa bere TK. asɛ fall no yɛ too great. Yeah, TK. So then na esi, then na esi TK, nta? there are a lot of reasons. Number one, nso yɛ the expansion of the economy. Economy no mu bie. It's expanding. And there have been a lot of imports. Very, very heavy imports. For example, in our oil industry, say, the imports that are coming in terms of very heavy equipment and machinery, all the companies have to repatriate dollars. Sɛ ɔmo de sika no kɔ nneɛma a ɔmo kra ba no, It's part ɔmo of de the sika no bɛkɔ. arrangement. Sɛ wokɔhwɛ FPSO Kwame Nkrumah nko a ɛyɛ ship na yɛde load oil na nika ɛnyɛ ɛka ketewa. All these monies have to be repatriated regularly. We are developing a second oil field. Between 2016 and 2017, it will also come on stream. Heavy equipment and capital expenditure is taking place. Ne nyinaa ka ho. We are financing this, almost all of this from our traditional sources of getting economy. But I will Nti go bra back. ɛno hɔ no na I will go ayi. back. If you have a liberal exchange rate, te sɛ nea yɛwɔ yi a, it means that you cannot But you say still by is it fiat. is it yɛ duru borɔfo nti yɛ Yeah, mmerɛ twi no. ɛnɛ kyerɛ sɛ yɛ trade currency no. Wotumi de sika akɔ sesa ɔman wosesa mmea sika. Ɔbaabi te sɛ nea ɛwɔ forex bureau sei anaasɛ wokɔ bank ɛnɛ na wosɛ metu kwan me Moma me me bisa nea amano sika 10,000 ɛne the wobɛtumi agye $10,000 ahyɛ wo ho wode ato kwan akɔ aba. When you have that kind of regime a, you don't change the currency exchange rate by fiat of pen. The currency itself, if the economy is good, will appreciate just as it is depreciating. Kyerɛ sɛ sika no, sika mu no yɛ a, ɛno ankasa ɛna ne boɔ ɛde ne nsuo bɛba. Ɛbɛ bɛkɔ soro. Ɛnyɛ sɛ te sɛ nea ɛyɛ yi, because yɛn ahoɔden sua ne nti no nti na yɛn currency no ne boɔ ɛɛte no. Wate sɛ Bank of Ghana anaasɛ Ministry of Finance wɔn ayɛ announcement bi ɛsɛ ne exchange rate no sei na ɛbɛkɔ? It is the trading a ɛrekɔ so no, ɛno na ɛma ne rate no ɛsesa. Nti sɛ anka in 2007 ɛyɛ ade a ɛyɛ na time na ɛyɛ 9,200 no anaasɛ 92 pesewas no, sɛ ɛyɛ ade a yɛyɛ ade a anka currency nankasa na ne boɔ ɛbɛkɔ soro against the dollar, not by fiat of pen. Nti sɛ mika sɛ there is no economic basis for the exchange rate being changed ah, I am 100% You are right. not 100% And go right, and ask because any we are economist. changing. Go and ask any economist Because say we want how to would it equate the exchange rate equate? and that's here And because we don't have the means to support it, it will continue to depreciate. Ba saa bɛ na sɛ yɛbɔ gye so paa o, yɛbɔ gye so o. Sɛ adeɛ a ɛka ho, ntama na wɔn de fra no de baeɛ no, ntama na wɔn de fra no ɛde baeɛ no, Tiki ade ɛna baako a- amanfo ɛgye so. But But ɛnɛ yɛho ne nsunsuasoɔ. Yɛbɛ no yɛ aso ebisa sɛ nti si yɛsi yɛsi di no ɛbɛnya animonyam. Ɛbɛtumi ne TK, maka kyerɛ wo dollar no sɛ, asan maka kyerɛ wo sɛ, in the interim, nneɛma a yɛyɛ sese no, bɛtumi ama no agyina ne nan so kakra. But sɛ yɛansesa the fundamentals of the economy a, in another 5, 6, 7, 8, 10 years bɛba no, Saa wopɛ a pɛpɛɛpɛ fa na san bɛba ho, ebia akɔyɛ. na mawu kɔ. Okay, saa bɛ na wonya nwu, yɛbɛtena ha yɛabɛka bio. Because you have to change the fundamentals of ɛno ɛna president ade no ka baako sɛ a let ɛwɔ us sɛ change the structure ɛwɔ of sɛ our economy. yɛhyɛ no Okay. When we change the structure of our economy, we will have a better exchange ɛne rate and world everything. economy Honorable, nyinaa yɛ bɛrɛ yɛ aso nti, just one minute pɛ na sɛ sɛ, wɔn werɛ fi sɛ Yeah, yɛsi aso yɛn mpo. debt, yɛn debt portfolio no, wɔbaa no, wɔn abɛ increase yɛn debt portfolio no. Ba mɛtɔ akyerɛ mu sɛ US kura deɛ so. Ɛso still ɛno ano. nti nea wɔyɛ ne sɛ sika a yɛnya no a cedis no, mpɛn pii na ɔsi yɛ change more dollars ne yɛde kɔ tua interest and loan na aso yɛn wɔsi yɛ tua. Ɛna yɛ wɔ about 60% to our GDP. Ɛmɛ a mo pick yɛ ne yɛ wɔ ahe from 9 million to over 50 something. Ɛno ne yɛ topic foforɔ a ebi yɛ ka sɛ yɛ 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 wɔn hwɛ wɔn Ebe wei sɛ- Yɛde ne afei wɔn nyinaa baa kyɛ no yɛ o. tike wɔn baa Yɛde no nso mbɛkɔ Tema ase na oil bia. refinery Ɔsɔ- 9 million. Wɔn bɛ close down TOR instead of importing crude oil and wɔn refine no, they are refining finished product into this country and Abusuafoɔ. you need huge amount of Sɛ sɛ yɛka sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ di a, we need a huge amount of ayi ansa na yɛayɛ wɔ sɛ. Abusuafoɔ, ɛna na ɔte Honorable Ayipe MP Ayensua no mo MP no sɛ yɛgyaa na mena akɔnti afei mutumi frɛ no. Saa nso na Mɛtɔ Kwame ne namforo mu nyinaa, afei mutumi start frɛ no. Wabie phone lines nti ɛhɔ na momfrɛ nkonkosi. Yɛda mo nyinaa ase. Ɛnɛ yɛ 4th August. Meka sɛ mɛto nwom so ne ta ma so nti meka sɛ so amɛtɔ ɔkae 40 years ago ne yɛsesa from left to right. Yɛto nnwom August 4th. They said, 1975. Yes, 1974. Ghana goes on, right? Okay, mato nnwom no awie. Abusuafo, yɛ pagya yɛ mu. Ɔkyena Nyame yɛ adom a, yɛbɛsan ahyia bio. Yɛda mo ase. Akɔtɔ Monday so. Akɔtɔ Monday.